Nana Dormaahene pebre parity say video we. Pebre parity. We nye write book. Asem ne yeka. Obia catch say. You bet you come. Conform to say me, I'm a baby of free sure at my baby. Now, Sikada go fin be yidi ba dwam no. Won hu say ba so. Won hu say ba so. Na so. O de anu ya panto wo. Na ya ko ye ni na profo hu ka wa ba ko semti. Na be ka che. Sense bi asi na say 2007 bi be ka say na ma na oba. 2007 na sa de pa ja. Say Asante hene say no ye kraman na nka obri ye boa de wo kwase na o say tutu odi kane na nye ne otoso bienu no wo na nka ono nko ya na akini ya oya de no offense hene we are fear kenten no ka ho oya de na aguna hene oya de no ka ho nsana ba kan ye no kura no wa mu so hopie o ya ga no ba komfo kasia komfo ya mo a do ma fo e bi ne tu fom wa mu sanna ye kan say ya fabio so ye nyu o so du ba bi an ba ko ka se be ku do ma yin bi do ma kwiti ye ku no ye ga ni ti enye no kura na say ya no kura ni ye ku nine na wo ba ku ba ko a na football Isha na no se ba kwa. Na we su na na ngo ya kare. Na mo anyi no kre ko hwe books nu. Do man for bibi abeye wo kokọ entrance a wo hwa be ke obri ya bo a Asante was killed by wo hwe eyi banye A B C D wo wudi ni bi wo wo ya won pass. Asante so die ye hu no muma abrofo no tetiro no nananom o me nhwa ba de mi hu no muma bia am se be ku hini bi e wa ye fan nti me o ka de sa enya no kra na ntiase na hene no na se fo be ni wo adanti ni egun san ko no ye egun san because I hene no ye hene ba na banku no onu ne di ye nim satam ye hene ya na ya so no na ya kwa akode ada ni benkum so tete so te sanne ade hyansa no banya fi o chere oni di animu koye nan na nka oye wie ye chie ne ba chie no a ada ti re so senka ye ni ngwase nana Bushama mu akwaba famna Nyansapo TV so da bia Nyansapo de se ka sese usaye ho ba na mamre ni amane a usaye ho a watwa agya wajo ye di na mamre no na amane ni abakwasam de ye finchim ene de man ya hefo de bia hunam hu ma chene so agya abre so se yehia na yehia na ye de amamre ni amane ene abakwasam de ato ene enso yehia me osomfo ne mba so midin de na na yamfi adutwum se de bia wo hwe Nyansapo TV a ye ba hu ye no na de wo ho ene ansa na medi mi nkomo no aka de meka minim se brichie abo asanteman ya mpanyisi ye ni atakokọ wa ato ye ni abese no nti ene no ye wa awerehum nti na hu se mifra tuntum no efisa abri kwa kosi ebre kakra we ni mu de ye ni ayesom sikadwa som asante de tuntum na we gina obia ye na nsem bi ni na mframema eho asem ka no se meto aso ahya se meka wenya nka be producer monfa sikadwa kofi ebra otumfo Asante mewura ebondi ane aboyimu ase ebra wodi ni mfie aduonunum afidida saabre na muso no wanya mfie aduoson enum no saabre na wo hye saafa no wo sikadwa ne pie enti producer wadaro ma fato so na me de ahwefo no nyina ahwe ne ehu se de ye nipa bi ka ade fa sikadwa ho no se saa ne tie ana gatre abana ka se da du haro no sikadwa du ha obia so nya ho Asante makro ha susu du ha to bia na ho na wo se da se bia du ha no such
as a silver jubilee of His Royal Majesty, the golden stool is now in possession. That's the golden stool, the sacred golden stool. Appiah. Asante kotoko say Asante kotoko Asante kotoko Yema monu yo Oya manayo fe kotoko no chano ma omra no na ko siboso Jessica Joho Santi Susun Efo enono lese me pa da ka siko ko ko so ma e dey chiro asala ba 24 to me na kwa ko so da Hasan e chiro ni e dey chiro to be bia wodi to be dey chiro na 24 ayi kwa ko no o se no so Number 24 Adonibiama Obona Dudu Asante ko say Asante kotoko Asante kotoko Abuja form mu nyina kwa ababiem said ye medika ye sikadana ba be kire mu no de ama ye de we e hya ase ne se ensem a enam framam ne de ekoso a ye tibi na ye hwe bi o social media nso said ye nyina ye wontentan so no ye hwe bi no ensem bi wa se obi fofu obi aka ye wasem bi wo no ma se enipa bi ka hu ne se o wedie enye hwe ena ye wasem bi wo so obi ka tumi dwon se enipa we na e ka sa asem we ne nyina ne se nananom aye omo ebro mantem ne ebro east na omo hia omo afia nhia mudi a ya omo kọ a ye fe ne se omo to omo di se Bonokyempem no na ya omo dwumadi a afi bia omo edi omo nye baabi baako afi so omo ye ne ho a afi foforo no kokoro foforo so ne koye enti afi mi gisem so omo koye no dumase na omo kokoye ko hia ye ekohye sa afa no se omo kọ se din eda so ne se mekobono saa edinom de aso so se mekobono ene da so na nanajima bedu a woye bono regional house of chiefs president ya woye high court judge ya ye ba ne se ye se obi nimde e ka se obi nimde a nimde yesua emom se biam se be so nyansa de yensua betime sua obi entimi enfa ne nyansa anya de nso betime asua de a obi nim amana kyera amana kanitirim ti ne ka se nimde no sebiem ye fa bi wa ye fa no obi ano no enu nti nana osaje fo ose ade agema bedu a otosomienu me ose ade ye no de me se omom ne mba ya adweno ami enyi mfiri ne de nso se ose a ontimi nye oma 2 weeks otimetum se otumfo asi asumnya hene se otumfo antu ohene na wa mana otwemienu se obekọ asumnya kwa akotu ohene no ose se obeye wantimi anye ono akro ya aka se ayi a aye afi etwam brekum mahema ekọ akura na ye share da se abuna hemfuru nyina momra ukuyada na Asante hene beba ya wada anu so ka se nya de obekọ ukuyada ne da ya wada no so bekọ anu so kan wantimi anko ose se obeye so wantimi anye nti ose ade ne de beye kura anka yenyi free din so yamra ne nsema a okam de edi kan no yen hya ase se
Dormaahene Asante kane tete niema no minnim se no na wo sa pedi ne ya na wo yenim dini a wasua de akwa che wo ye mranim ni no ohun se kane tete se de na ye kekere wo man no enei ye de mra na kekere sa na mra bia ni ba bia emra wo ba bia wo kuro na obi a tim no kuro na ye hyehyeye se ye kuro ya tim ye mra na ye hyehyeye ni nemom na obi a timi ade ne peka se me pese me kɔ Dormaahene me kokoko na metimi kuna me se metimi kunkum ho nipa ma fa metimi chi wo hene ne twa ne ti ama fa kuro na di so ana me de mu nipa ba ma ba besom me na bibia japade bo ne se pese me fa ama fa enei Dormaahene osua mra kwa animu oso hu se saa nhyehyɛ no eni ho biem se de ye kasa se weti sei no ye hyase se obobodin minim se producer de beto so am ye hu saa video no obobodin se ebra Asante ene Dormaahene ekoye na omutimi chi konfo a saa be na wo honom etwa ne ti ma ye hyase mfiri ase na ya hemfo no ebi edoma akonfo nenam enu nti abra nana oti akenten ekra kwa ekura ya ne konfo a ne efe no konfo tuda ono a na konfo ohene nana oti akenten na no saa bre amena oti akenten ameka na seme wa ni Asante hene nti ye bo Asante ahemfo na ne din ka ho ye hye omo hyase firi kwa aman na omo din wa abakwase mu no na twum ne antwi nana kobia manfi na e ba beto nana oti akenten nana oti akenten abre so na broni fita ni trimye gu na chi a ososo omososo wa cha saa bre kwa kuro na no motim kwa amanfo no na bre saa bre na omo beba kwa aman no mo ne nana kwa aman ansamo atra pona no kakra ansa na omo hu kwa toto ma ba kwa aman ya na panye odi animu de bi ebondi don Diego de Azambuja omo free Portugal e baaye no saa bre no na ohina wote akonya se fe na oti akenten omo ba akwaside a na omo gro konfo tuda ya ofiri Asante aguna kuro bi efro konya onne omo ka kuro ni konya na mom omo kokko ne fa kuro no ti kuro ndi di aguna konya eye konya omo kon ne fa na ono na ye ohene a aka se ba na konfo sem ni bibia kwa amanfo kokko ne bibia mu no omo konfo kase no omo konfo panyi no ono na ne wo ho no ma wo hye nkom se nkofo bi ba omo hu ye fufuo na se ye mo bedu a na se da nanom anhwe ne emayi a nkofo ba befa omo kuro na atim no kwa aman ho no adi wo mo so nti nanam mo mani na wo hye nkom na no padu baako awia dumienu ana nananom ka se konfo wa bin a wo ka se ma ye gidi nti wo hye nkom ba mti na de ye wo de abosomfo di be dada nananom ye chi ni ti twa omo chie no twa ni ti anopa awia dumienu ebo awia no miensa ana Don Diego de Azambuja ya omo free Portugal na omo atotom ne nana kwa amna ansam atena epuna no kakra totom a ede ba bedu kwa aman saa bre no nana oti akentene ne ho esanse konfo ne hye nkom na o man twen ama de mpanche so na o mu twa ne tinti nana twum nana ntwi nana kobia manfim ka kire na aka kire konfo tu da se kofre nana oti akente bra na emusa ne se ade ntina hye nkom wa ntwen na ono aso de nani ehu ade na wo hye ho nkom na wa ntwen na o ma wa ba ha no kokofre ne bra e na o ye ne samantoa nana osagefo ose ade ye na meye ose ade ye de meye firi so nana osagefo agimabadu ya otoso mienu waka se nana oti akente domafo ne twa ne ti nya domafo ne twa nana oti akente nti nana oti akente wa anwu okun mu konfo tuda ana nana no no madi ka ba ko nka chense se wa ntwen na wo ma ye twa ne ti anopa awia dumienu na ba awia no miensa Portuguese ne ba bedu ye no Portuguese na nana no ntimi nka Portuguese no kan Portuguese no omba bedu ye ni mo de nani aka se hu enkom na konfo ne hye no eni ti konfo tuda na ye ne nsamantoa oto ne kon na de kra de ko ekura aso nana osagefo ose ade adwuma bedu oya na wakoka se so kenkan SR ratri nwuma na no kwa na medi ne ho ya o te Ghana o te gold kufri ye free Gold Coast e free waga abaye Gold Coast abaye Ghana broni a ofri ni krom ba betena ha aye ne ho se aye Gold Coast ni kura che ye ne eti ha no no ne nkrata o twetwe gu wonum Appiah se first se SR ratri ba Gold Coast no na nsem aye kan nyina na atwam na ni ho enso so ya se wo kan SR attribute na eno no ye mfa emmam se wo ya kan ni na broni nwoma otweto ha enye ne kuroma abakwasem wo kuroma abakwasem no na broni de na akokan de na ye se wo hu ba bia wo de wonsam ne fa eno nti nana oti akente ekoye no de oba ne ye fe nana obiri ye boa nana obiri ye boa ba ye sanse na comfort to da wuni nti ye kofa comfort ya mo a no nso sa abre onso abaye ohene a wote aguna akonwa so aguna konya na ya abusuma konya enu nti nya konfa no chire di kan di ye
na akonfo ne bia ba be dikọ ani ntina akonfo no che na ose tu de ne ba ro nso de kwatran se akonfo na edie enti bia be fa akonya ne di enti ebra na oti akenten koye no na nye Dormaahene ntokwa na de na oti akenten koye kura ye ne nsamantoa konfo tu na ye ne nsamantoa na obiri ye bo aba one konfo ya mo aso ahyase saa bre na enei Dormaahene na wo Kumase bro bi e fe Suntreso na wo hwe Suntreso na ba bia Suntreso hospital ne wo no e de kọ ya obi a oti Kumase ache do ba bia Suntreso na kwa aman no so Kumase adum de bia ye kire obi ta hwe baka se de bia mo ka so obi wo so a ono so nani de di kan no so wo ti asema ye kan na wo Kumase adum ba bia military museum ne wo no opoku trade na chi wonom esan ko KM e ko ba bia electricity for no main office ne wo no e ko rage esan e ko rage e ko santase nyina na kwa aman fo nsase na Dormaahene so ti Suntreso na abra ko na obiri abo abae no ana konfo ya mo ahye ne kom ka chense wo na nanom no abatena konwan so omokọ no sabe na eye kwa aman na nya Asante na obia di ne ho so mampo di ne ho so kokofu di ne ho so asumnya di ne ho so bekwa di ne ho so dwame di ne ho so na nkuro ni nyina obia di ne ho a odi ne ho so na mom se bibi ba se ekon ofin so di ne ho so se ba se ekon bi ba na san so mo ye nkuro mo bemben nti ahemfo ne namfofo timi de ne dom beboa ama ne omoko sabe na nkabo mu bia ni ho na emo a omoko kontokwa na se ofiri ofin so na beboa bia oba se kwa amanfo okun eno okoko bia boa no na ye nya nkabo mu bia nya mai enti na obiri ye boa na bre so no na konfo ne hye ne kom se ebre bi beso wo na nanom na eno wo fafo no mabakọ no ba be hye nkom aka kire se ba be so da ya ka kire se kankuro na atwa mo ho ahia no ya bi kura mo kokwa mo firi man beboa mo no ka mo bom enti enam se konfo ne hye sa nkomti na obiri ye boa hye so betu sa na mo no enti na ewo mu a na se wo ye na je se omo ya na Dormaahene ya omo Suntreso no omo akonfo abenfo enokure de ntie ya na osiade na Dormaahene kasaya na medi ne ho ya no enokure se nka meso metimi atwa ha naja na so na enokure ne se na Dormaahene sa ba ni timi kwa amanfo no se ba se ntokwa na se yo nko a na omo timi omo pa eti omo ya wan so no omo be ye nkabo mu ni bia na Dormaahene no de ntokwa na omo jai sa bre no so se wo ye ni ani ye wo fa ha se ne Dormaahene ya o Suntreso kwa amaya owo ene Kumase omu nyina ne sa nkuro ni bebre a omu nyina no de nkyeredi omo so enti eduru akoside de duana bia akoside bia omo so ane ma de kọ kosom na atete so wane wo mu ni se ye ma ne firi ha no mokọ ho no mu a ma na ebe so ne ma so monye kọ no okunu kura na se de nkyereni bia maka so pe na untimi ka se okunu ka da bia enye ye fi se omu di uso so obi odi uso ntina ehye eda omo so ne sa ne ma ne kọ so enti omo ye omo age se omo beko no omo beka abom no omo ya na Dormaahene no tuo magu fi se na omo timi wo omo ya no mo tuo magu eto aso sa empre enum no na obiri ye boa ye na age se obejai enka bom no no ana so be na so se de kon no eye ma na hemfo ni bi atwa ne ho ahia si fam ehwere nipa ne adehefo ni bi ehwere omo nkwan nti obejai oyese obejai no ode koda na adwo baako oso dae na nantwi na ko bia manfi na oti akente na twum no agina ne so ka kire ne se ye ka kire se ye ma konfo be hye wo nkom se ebre be so be kan kro na bom tie ma bibia mu obam fa na si fam denden so be kan kro na bom eti omo de ekon no ba de toso nsia hye so ado na ko mo pese sa akon de dom be ye bia no matimi ne Dormaahene no mbe kokora na mbe kusese omo wi a obetima ye na man kabomu na ba no ombe ya manaba omo de ko ne hye so no akonu ko wie bia na no kanani efra wa atamfo re efra wa tafo na nya tafo obi a onim Kumase pa no uduru Kumase Dr. Mbebi efra Dr. Mensa bola hohonom no onfro ba bi kobodumase saa bia na tafo ahemfie da so si honom ho na kono kokko wie na kono ko wie ho se Dormaahene no timichi konfo ya mo na no waben na otimi yira no na Dormaahene so akonfo mo so abenben pa omo timichi konfo ni twa ne ti ema wohina na otia konyeso na obiri ye boa no mo de sekan empanyi se ode afrakam obi di ni mfrachire ode afra twan sekan wo na chie se ode afrakam no mo prese omo de ne beba fie na nka omo timi ede ba kwa aman na so mo de beduru ye na no so fa so kra de kwa akura eni nti Dormaahene to kwa
twa to a omo ne kwaman ko yo mudi nkunim no kwaman na abeda ne ene Asante no eye saa ntokwa no ekowi atafo na enu achi no Dormaahene no free sintres omo tukoi saa bere no so na nana setitu a odi kan ono nso so ya abrante a wasi so a na ono nso so a odi ade yeye na wota akọda nkiramam de enti ne se na ne maame ne papa ekọ ho no na omunya no ade ne frenti ne di tutu no kura no ye gidi se fi da nkira ho no ma na abosom bia no ho a na ne konfo aben pa na boa ma omunya no enu nti na wo mu a okọ ho no okotena ho no kakra no aba okotena ho no ma no aba ho no ne konfo no chidi kosia ye de konfo no chidi no asase bewuram a ye bepeda ne ho nso so ye wuram na mji se omo mahwe acha ne kura ya ka bi bebre amoma ahwe ati enti omo okọ ehun se ye de ne bedi ade no ana okọbọ na ntim jakaya mane se ohene me ofa kwakura na ansa na obedi ade na konfa anoche esan se otako kurum ho ninti na woda pam se yekase pam a yekase obi da pam a na di afie se bi yese do bi akoto afiase na di afie ho no ye onchechemu ho wo de ba ne ya setenam a pam ho ne ti se condemn prison wo da condemn prison a ebre bi epe bia ba ne timbe yikokun enti ho be bia na konfa anoche dan sa na ne fe ho ye pam ho no mo na konfa anoche kuni na na se tuasan se otan akọda nkyira ho nti ne ko hia de di nkomo a ehia ne nkomo se enche ohina ote akonwa nso no obekwa akura ho ne de wa bedi ade enti ya ba mu saa no ana okọ ana ohun se konfo no aben enti okọ na ntim jaka na oka kire nse na ye de medi ade na abrante na ya de na to pam no ye de medi ade de kaminya ya ka ade ne ma nam de ko bo me ho atenase ana o se fa ne kọ no kura nchen ke bi ne ja ne kwante ne fa ne kọ ena ode ne bae fo se na o se ditu de ne wo hu de wo konfa no chimu ena ode ne bae ti ode ne bae no sanka bomu no a na obiri yebo a ehya ase kwa aman abere so na ntimi nya ntimi nka enye na dom sabe no omo ha omo pa dendende no omo afiri suntre so na omo ben omo kakebe no no ko no omo afiri okọ enne bia bi efra o jaman abono mantan fan bia bi o efra o se hoye jaman fo no ma firi hanom akwa honom na akwa akoduru enu nti ma se ahemfo no betimi ahia no madi nkomo no akekom ho abom no eye mere ma wo mo ne mom de ma na ye di wo mu ne se konfo no chika chirom se mo betimi aka abom na se ni nyina ye agisa ahemfo no nyina agi tum se ye wi a ye beyi ba akope na adi nyina so ye be ya apam no wa beyi ho afiri ase no onka apam no ho biem Asante enka bom no so mpese mo ka bom na enye ne mom de nti a ahemfo na hia pese omka ho bom nyina ne se omko ko a omo bre ne ade no so omka ho bom ne se obi a training ne mrante ene na kofo a beboa eni nti se betimi akosa ye kokko ka se ye kosa Asante ye nkan ho mom ye kan ho abom se de be ye betimi akosa be dinkudim ana nananom nkutro num ne kose ne sonso na gitum mu ana omo ehia ti konfa no che ma ahemfo nyina ba adako no mu hia kumase be bia bi efre pampa so na ye fofie na anye ntum se Asante mem sanji chewe ni nyina afiri dankyira na o ma kasa konom didi o mso na obia one dia ofaaye ukọ ebunu mem a uba Asante mem a kwisia da ya kwaside adaduana bia kwisia da bia kwaside wa Asante mem no o mo fa no kese chen fofie ni awukude no ana ukọ ebunu mem nso a o mo so wuku ada na murukuo no eno so ye kese pa o mo so de ye o mo de kase ku a kan kase ku no bia one dia wafa o ye ne kese nti saa fofie no ye agiri se na nanom abosom ne akonfo da no ana amanto ahemfunu nyina hyiaye konfo no chia ka achiro se apam no mo ba beye apam bia no so abeyi moja firi mebeye eno nti ahemfo no de fitie obi ansa no kukuo si wo no odonsa ye de fitie moja ba na wo de aso kukuo num na wo twa obi atwiri kakra twitwe obi amowre ana ode nyina gu kukuo no wo hyemanda ne moto ana ode France fufuo ma ahemfo no da fofie no opampa so ana omu nyina agitum nti omu wieye no na ka kyerɛ sɛ obeye nkonya ne nyankomade de akonya no ba besi ni na so sɛ woyi no ona be obeda mu nyina ama no ana ahemfo no nyina agitum oye ne nyankomade wieye ana abakwasam kyerɛ sɛ besi na na sɛ ditu a odi kan obesi ni na so ana omu nyina agitum sɛ ona yo no ka kyerɛ sɛ sesei ohene bia ati akonya so enti obia akonya tuntum ote so no ukwaso tena so a kyerɛ sɛ de yi ne ma ne baaye no te sɛ de wotia nti sɛ be obia mu be so no mu edu a kyɛ sikaja no so ye ntena so ne mom ye de si akonya so ne ba ya Asante man tumi ana
omo nyina agi tum eno nti saa konfa no che ba bia sekan ne si no oje ahemfo nyina ko je tuntum na odi nya akoko nuye no eno se apam na ye na hanom na yedi eye sisudua eno de sekan ne si ho sekan na nansa sofo bi kan ensem se yedi twa konfa no titi ena yedi kosi wo na emusuo sekan saa akwase ewura saa se emusuo sekan ye mfa mafie ena yedi akwakosi wo no ma se aho konfa no cha abeduru fie edi kokokutu kosi nwuram saa se emusuo sekan tie mfa mafie o sua Yesu ho asem asua obi anu ni asem ye ne Asante sem ye kan yesua ya mamre ne amane ne ho asem ne ye kan boye sa ono sa kura sa kase o tu futrogu enkof Asante fo tu futrogu nkofo ani saa ya udie wo mokasa bi mu ne saa de no minima de kura kwase o ya achim ni achimfo ne Asante fo ka ne tete na ne ye ko ene ye nkubiem ye wale ye ho eti yesa wo hitrage bi ma Asante utimi kase de o te kokoso kura wu na wa o te bench so samo so fo mu so mu ye kan so for my mobile bre asa no mu a omu preach okumasi ada ko be shada be bodin so for omu bre okumasi so obi e wa ahemfie obi wa konfofie obi ya mamere na se bibi to ne pe hey onye Kristo ni nti na wawu no ye fa no nto nchen enti omu wie na nkabo mu abayade atum se ena omu hu se Dormaahene ya ne no omu tisi ntreso omu atu akwakotena jama hono no omu ha omu pa nti omu kono makoko ena omu to omu hono no kokon ye ena omu di nkunim omo kokun no mo di nkunim no omo duru kura efre omo ba no kane no so kokun na do obi so a ni bibia woni krom obi atimi fa nti ne ma omo fafiri krom fafiri jama Dormaahene Dormaahene mo jama no mo fa omo de ba no mo duru kuro bi efre obetena se ono mo se ba bia du no ye betima paapai nti ye nchiche ne ma no na obi anfa ne de se obi adi no obi anfa nko eno mo tira no mo che omo ne ma ne wi asesa kuro de ne efre obechem fi se ho na Asantefo no kotena omo che omo ne ma nti ye kasa Asante na Shashe fi na o say tutu a odi kan aye 16th century na say tutu a odi kan bebe diye na say tutu odi kan be di koye no ono so ekon wakon Dormaahene wie no hu se denchirafo di omo so omo ha omo pa na mpo omo te so makoko no denchirahene esoma edom enipa se okofo baako na messenger baako e fen se bofo ye se tu bofo no twi ye fen se bofo ne brof ye kan se messenger enti otu bofo baako na ode warrior baako kofo baako kan se omonko kan kire akwala na obedi hina na nsin yi wo ba no ono de ne pa hye ne sem ye de opene se saa de na oma ye se oma akodo ma ho akoko no enti na oma ye wanso ma akọ ho abom nti aso che ode twa omo ne se ahemfo ni nyina na obi anfa ne yire ya wodo no anasa ne yire panyini emra no mfa sika futuro ne enema emra ana nana se tutuma omo che okofo ni twa ne ti ana omo che somafo no omo de nkrama se boko aka che nana ntim jakare se obama ne yire brebre aba kwa aman dia se nana se to de be nana se tutu se ne yire dia ono so mama ne yire amane aba ana omo ne koye okofo no kokobọ amane no na eya abufuo na omo ye anie ma che se wo ya wasu aikon e de ma aye no somafo no de koye ana wo de koye nti wo de koye no abufuo bai ma na ntim jakale de abufuo eboaboa doma no e bai e ma kon no na se niema kom enu nti aye na ahemfo no a omo atwa omo aka ho aboma bi bebere abekeka ho no konfa no tese so omo bekoko na nkudimde beba agi se omo nya ahemfo no be se miensa na omo de omo nkwa atwa so omo de omo homa Shashe fi na asenso kofo so ene kona na ajitu dikopem ansa na na kyerebo akodu a wowo kumawu de on de ka kyen se kon no bekobi ye be hyehye patakali ye de tu bekutawo lemom ye tutuo ni bo na wu a eho na Asante nkunim de be hyehye na Dormaahene pebre parity se video wi pebre parity we nya right book asem ne ye ka we nya right book ne ye ka mu asemi Asante abakwasem finchim kan akanfo ya bakwasem finchim kan pa na me ka kyerɛ no pebre ne tiewi ne ja right de na wo de tu futuro gu nkofo ni no enti omo ahihye kon no ma na nana ntim jakare de abufuo e baaya momo baaya ye se ntim jakare so no ma ko bonu feyi so ko du feyi ase no e ho na Asantefo timi twa ne ho hia ye e no mo chi ni twa nti na bra omo ba no na ayifo ni bi denchirafo ni bi hu ni se niema omo hin enya bibia na obutimi e de to afidie yi so eni nti e ko duru se omo ni Asantefo ni bi saa bre no e ka sa se
o ma soja fo no bi ka se mote se ye tie mu frɛ wo sɛ ya monyi se yi na kun no mu so ade ba ko sa ba mu ne se nana adwoso di kopem de ne ho ama nana asanso kofo de ne ho ama nana kyerebo akobia de ne ho ama na mmom akon no so konfa no te se o kokon ne ba asante bedi nkunim nanso achi nana se tu be kra kwakura eni tie koye se da bi sa na tie de ne ohene nkobi na se ohene nkobi so de ne obi so nyi ne ho ma se obesi ohene na ame akofo se abe ye kokon ase de hia nko akwa adwane enu nti obesi ohene nan no sabe ohene na ote akonya so mampon ye fe nana bo ohene ntuo no so wane me so se nana ntimi ankode ame so medi anim ame akọ na mom nana no nyintum se asante hene kokon na wanya bibi nti wantimi akọ se me na me kode ya nana no nyintum se sante hene ni hɔ a me na me ho nti ebesi na ye kasai asante hene otu kwan na woni ho ne se ohene bi hwe akira mampon hene wa asante mam na emom kumase de eye bantima kumase traditional council no kumase ahemfo no abrempofo no hia so mo transcend sante hene eni ho a bantima hene ne hwe akire ne de mampon se de sa hyehyɛ ni firi saa ekunum ene ba ya ada ho no ma bepem ena ye kasa nyinaa saa ade ne da so ewo ho enti omokɔ ɔkɔ no so nkunimdie bae ema omo bae ma ekun na anyai omo ye ne se obi a wo ha omo ɔkɔ mu bia no omo ne ni trans eni ne yi eno nti omo hyehyɛ akɔ foforo no de kɔ atim kotoku na omo hu se dankyira kora omo ye edin omo asojafo ne ade no yetimi kora ko adu omo so de a omo fa atim kotoku ko no omo fa na hirem so no na de asem breach kese ebo ye se nana no madaroma ya mo fa nche na du ba bi a eduru on ma yesi mayenka enso enne no amamre ne amane ne ma ye na no a yewura asante ma ewura otumfo ebo dia ne abo mu ase okọ ogwamem esan sa de na esiye ni nti ye ya amamre bi wokwan mu na besi na amamre ne de no anso obi ehun se ye enso obi nima de kronti a ye omo ye sa amamre no omuduru praso no sa asuo pra no eho ana na setitu a odikan okọ to okum eye afi 1717 ode kọ akura na kodwa no awa ya apede kakra da ho no mfie mi no na ko mfie miensa ko si 1720 a na na opokuwale ya odikan ba na sabe na mampo hene na bo ahia na ntuo ebe hwe akire saa kopem se omo ekon no esan omo wie busuan no mienu na no mo perepere no da akokusi ene onua maanom ene na opokuwale nso ne onua maanom omo pere ya konya no bedi na opokuwale ho de no so wa abakwasem hyem nanso ne we ni nti ye de no beto hansa se de meka se sante hene ni ho a saa kunu omogi tum se mampon hene na hwe achi no enam se nti esan se mampon hene da sebre osebun so toso mienu ekwa akura ya afia mu na bra sante hene ko bi se producer o de beto so ame otumfo okọ no o hwe ani bre ni ade a o de ko afi se onim se oni ho ade o hwe na chi ama no no na ekọ nti o de ani bre epa ne awreho na o de kokoye eye ni nua na oni ho a meka se bana mamre ni amane ni ebusu asem a osan so kura sa so sa akoye wofa eno nso mu chemu ni mu nso ho abakwasem eda ho edu bi nimse bohwe sa video bra sante hene ekọ eye mampon hene ye ni doti yie no se de ni bre ni se na ni abre na atono ni abese no de koye anti ye wie omu wie sa akon no de nchirade ni wie ye na yatim kotoku kun ne ba ma sante nkugo no ba ye beka se nkugo ba fi se wakọ ne se uhene amade a chese body nkuguo on apele ne ba wie da kokusi ene na opokuwale odi kan omo pepere ye wie na 1720 akonya no ebedi na opokuwale odi kan ho no ana o se ekon na ni nua no koye ne wofa panyin koye akoto wo mu no onya amasa akon ne nkada atim kotoku ko no obesan akọ eni nti wosan so kọ atim kotoku ekon no ama ekon no mu no ana obi nso no ye awawi hin bi efe na abimuru ono so be si akire se wo ba be se kwala ne mrewa ne niema wo akire nakọ fi se omo ye se de esi ye ni to omo de ani bire pa ne kwa atim kotoku no enti na no poku wale tie no oka kire ba ntima hene akwabo ahene nkawe panyini asafo akwamu hene se omo nka omo ho omo nti aya abimuro ne nkofo no nkọje dom ne mra eni nti ahemfo no ba bia obia fa ya omo kọche abimuro twa ne ti no ebesi na ye kasai saa nkuro no ahemfo no wo kumase ha ene ne mpatam nso saa ahemfo na da so hwe saa nkuro na ba bia asase obia koduru ya omo chi abimuro no enti na ote bantima hene eye bantima hene okota asase wo atwoma ne behi ene taabo no na onkrata asem ye dem beba ho
se wokota asase wo bofo dwadumasa ene edi kwa wo ye de baba asafo na ba beye enti saa ekon no akwaboa anye kuro kese enso so ka ba bia ne sa asa no kuduru a na saa kon so hene ba hia hene ko bi ono so kunsu adi kosi eye hwiba ne mpasaso ne saa nkuru no ba bia na duru ya omutimi ye ne honom na obia enti na Dormaahene suade kakra enti ma menka ma hwefo nti se ohene a enipa domafo ekon no Dormaahene kwaman doma ene kwaman fo ntokwa no domafo a ene omte doman ebra no omte kumase suntureso no omne kwaman fo ne kono na enyanya Asante na yeni Asante hene nti ye kase ye kan Asante hene na no obiri ebo anka ho o kan asem bi ma ne ye menwanwa pa se ya wo ma omunim no mo pa wo muntie na nampadu nwum bi a o kan obobo free na obiri ebo abreso onu onim se wa ye panyin nti se onim ana nti saada onim no kan se krobia manfi na odia obiri ebo odia henkan na onu oti akenten obobo saadi ni nyina de besi na se tutu so e de ba no safo ni nyina bedi hene wakwa aman sabe na Asante ni ho na nya Asante ahemfo no free na osetu odi kan na opokuware na kusi obu odum na osekwaje okon awia na osekwa me panyini na first osetu asi bebonsu na opoku fofie na osaya wakoto na kufika akari na kwakudi odi kan na kwakudi otosumienu na asa ne ba hoso krapelapere ba ho che bra etu na kwakudi odi kan no yetu na kufika akari no ya de kwakudi abaya okoye no sabe na osaya kotokun nti ose the battle of dodo wa ma dwaben so ni Asante benya ntokwa a omkodi dwaben no na ye pese omomra no no wakodi wakakra no muntimi maaye ama na kwakudi ayensiese nyina so omomra na omoye so omo ba bia na ohene odi animu aba no na ofirim no wakra kwakura enti ama anse na dwaben be ba na be peda ne akomiye pa dwaben ba na oba ya na fe dwaben se wo netimi efa me ma akonya ne tena so edom baaye ya omachi sabe so na kwakudi akoye no na kofika kresa san so pese wosan ba sabe na be ya apele na kwakudi a na kofika kresa wope atwerebo na se wope na ya chan so pede ama ne ba prempa odi kan na Dormaahene me kire wa bakwasem suade enkan right book asa na prempa odi kan e ba koye no so abrofo ne mu nsensem kwa de otosumienu so ba koye na se opoku ale otosumienu baaye ono na chi ti de American ye besi na poku wale so no edunum na obiri ebo anka ho na oti akenten ka ho na krobia manfi nka ho na fence twum nka ho na ntwi nka ho omo ye kwa aman ahemfo na emom ye da so kai omo so omo na sha ase na abeduru ba ye dui na so ni Asante koin etwa Asante hene biti yemfa ne se na obiri ebo a yemfa ne se na obiri ebo a no kra mutimi twanti se de mo kan mpo a na wonya Asante hene yemfa ne se saa kun no musi enim yabakwasem kire se ye konfo ya mo na mutwanti musi na obiri ebo a me de menkwa meji atum ne nkwa sesi ye ya metie yi meji atum sori amenyintu mu biem meji atum nkwa sesi ye se yemfa ne se ya mpase mutimi twa na obiri ebo tia na obiri ebo na onya Asante hene na oseritu ba na Asante ni ho obetena akwa aman akonya so enti se wo ka asem se brichi abo Asante man na se Bonokyempem fo asia na mpadifo asia na se mo ya afahye wantimi anka ya konsem ankyira Asante man nyina wantimi anka ya konsem ankyira akan abusua ko ni nyina eye na amakwa adu otoso miensa na yie ne dot yie no enya Asante fo nkwa na beba o enya Asante fo nkwa ebono nkuro no ebi beba abono nkuro no sade ye ebono beko bono no moye beko bono abono ahemfo ni bia anko no eye de bentia na Dormaahene obusa ho ye wa ahemfo akese nan wo manko eye de bentia obusa de entia beko bono no moye beko bono no abono ahemfo nan na anko bie because ye abono ahemfo ni bi wo mogitum se wo be so excellence Asante hene enti se wo moti ho no mo pa na wo kasa asem ya wo kan ya ana meko bono Bonokyempem fo asia aman hene fo ne abrimpofo na ahia honom saa nkomo we na bamu sei eno na ye mo topic amako discuss ya na se na ye meeting na mo ya se na ye meeting na mo ya na meeting mo agenda no se wo ko discuss se sikaja ye dai wo se ye pie ye no
On say ade a say ya yasoso ebubu a yasoso no ebre a otumfo ekọ brekuma yi no ya omode court enhye beto so amo ntima anko bi saa ya wada no nana otena abonten na nsa ewo ade table so si nchen videos no wo ho be se no so producer betimi de atoso me ya hwese na wote ho no ma video omode camera si so a odom gina wachi a nsa wo center table so a wote ho na obi a no ka say Asante for ba konwa no say behwemu pa enka ya do aduanafo nka bedia akonwa na ya na ye hwemu pa nka ye mo de na fe de wo se akonwa no we na abechi mpanimfo ba bobu se opama bo anu anya no a na wo se sebiem so ne ho yi nka pe baabi a uni wasua de akwa akoduri ye mu bi me nyini se baabi a ugina ne metimi aduru ho ana sade ya wote no oya me wo fa nka mepe wo na wo me se ba nka mepe se bebedi wachi se wachiri ba enum anase du kura na me ka achiri a enka mepe papa fi se high court judge enye mere so obedu side bi na kuta wono se wo ye ebono house of chiefs ebono regional house of chiefs wo ye president ya ebono ahemfo ni nyina tenase a ona ye titrani oda wo ma no wo ye me busuani anka me de wo ye me wo fa aka mepepa ka me be ho am se me wo fa ne Dormaahene wo ye me nua panyi anka meka wo ye me ma me nana nua wo fa busuani atenten kura ka me twa ba ofi se debire kuta wo no se bono regional house of chiefs ona ayo mo president na wo say high court judge ya se ebre bedu abe promotion akọ oni matima akọ appeal court judge from appeal court utumi koye supreme court judge manie na Dormaahene he trade awo ma Asante man ya wo koye Bonokyempem council ni kosia na makodi mu nkomo na akofa betum se ede be pa na kire se yesi bibi betimi akonya betimi firi wiem obi konfo betimi akom ama akonya firi wiem afiri wiem abada wo na najima bedu atoso mi de wo se anya no kore da na momu de wo gidi se kraman edi jashe na num edi abrowachi firi nwura mba fie no de ene ebetimi asi meboa ene ebetimi asi aboa otwea ya ye kraman ya wa hemfie nkraman mienu sisi wono ma ebi jashe na num no eno de amose adua na atwea bradia oja ko no kraman na edwa ne hye na num eno de ebetimi ay possible na moment bi nya possible se konfo betimi akomama bibi firi so ba besi fom aba besi obi na so ene de entimi nye na mom kraman na oja twea na no de ene de ebetimi ay na Dormaahene oye ma ye ne ye fire chire ba no se de me ka se keni kwa se ekosa me ka se ntia awda na me ka se oye me wo fa oye mbusuani ankampe nanso se de ye wo ye no me papa ye aduanani se de ye wo ye no ugidi se aduanafo akrabo na ye wotwea na ejahye nanum no krama ejahye nanum ne de no de ye possible se abrewa ne se ne krama na obi ene ba bi akrama ne free ba okotu da ne free ye sana history ne kire obi ene ba bi a no se abrewa ne ka se metwea wa brema de hemfa na krama ko fa ejane free no de possible se eja betima free so abese krama anum ama ne de abrewa na Dormaahene unim se wo ye aduanani na nanum aduanafo se nsuo to na se aduanafo muso eja de body atuma nsuo nete unim eno de betima possible unim se wo aduanafo nsuo ntanse ma de se nsuo emuna anampo se tigu na se aduanafo na ya de ensem ketua bi omutimi ye niam nyankoma de ketua bi se monko na mo saa de no na Dormaahene wugidi se de possible wugidi se de betimi asi se aduanafo na wo saa tumi na oba de obo de ma omo wo de ano de wugidi na mo munyi ni se sikadwa kofi na ye yipie ye no na entimi nsi da se konfo bia betimi akoma konwa firi sraba besi nipa na so na Dormaahene ase onye ho na se ke firi ba ka obi a akura bi man the question exam said the man na two o mu say Asante fo sika na fa ne free buy no ka say o ma entimi ma e bia we BC exams anka ha adwen say BC 4 exams no na akan lango twi no eto ye na akura ne kwetwere say entimi mfiri soro ma anka bi ni problem say ba bia wasua de akoduri ba bia udibre akodu as Bono regional house of chiefs president ya wo ye high court judge wadi ade mfie bebre na wo kan sasen we se sikadwa no efiri da be na hu se afedie emfiri soro ne bae Bonokyempem empanifo no musia no eye no ho na no no agenda na menti ase se akobra bebre se abekirikiri mu de enti a wo kan sasen no de enti a meeting na mo ye no na etira me ka se mukosia yi na ahemfo so mso gidi se sikadwa ko fifiri soro ne bae Asante man tumi na mpo Asante aboa ne pen enu nti mesoma Asante
ete se obe hu ne se ofiri Asante na kwetena ba bia ote te se ofiri amakoma kwetena Nkoranza ne ofiri se ote Nkoranza de wo ye bunu ne ote Nkoranza na so di kuro ni nchi ni Asante enti obesoma Asante te se nana bafo pima otoso 9 se wote obi na wo ka asem yanko obegye ne sei se nana samba jafala no wote obi ana wo ka asem yanko obegye ne sei se na tiabodom hina oda so soma Asante no wote obi ana wo ka asem yanko obegye ne sei wo busa ho de enti asa ahemfo akese enum o ma ye bekobunu ni bi bebi a o man na duru no sa kasakuo ne me de mani besi kasakuo we so said ade Asante ade no efiri titi efiri obo ade na ehihye na da ho sa ade na omoye no agenda na opesiw no entimi nya adwuma se obeya mabunufo nyina nya baje so ne won so beya bunu nyina hene ne ensom se de ensom Asante no ensi da entimi nsi da ti se ube se santi ufi se obeto aso ye de wo ye ya enchiriba na omo ba no se wo beka de nya nokre na ye beba beka de nokre na mo hu se o se wo ye panyin so asem na wo ka nya nokre obia no ntia woda bi se wo ye panyini che mi untime ngume de enso metima ye unu apanyini enti se wo kan sem bi se ye a na wo pese wo tumfu turagu o manfo ni e da unim se wo kasa kakra bi a ekoba bia enti se Bonokyempem council ahia ade address obedi address o man say ai se me na adwuma badu antosum bienu me se konfo bia ni ho a obetima akom ma konya firi soro aba sikajan kra be yipa be hu se ba asoso enfa ni asoso hu ni si asoso ne eda chief ni so omo hwe ne hwe ya so no he de asem ni nyina de ha me kese pa ba ko ye aman hene ne abremponfo anam so matwa ho ahia obi atia konya tuntum so aya na eduru konya dem a mokọ konya dem a mokọ koye den enyensa na mokogu ye gidi se akonya tuntum be na nya bosom enti konfo ntimi nkom ene akonya no kra ye mienu vise konfo no chi sabo ba ko ma ohene be hia na odi kana na sabi nkuma eno so so obeka ne sei se wo de SR book bia enim wan kire konfo no chi ka kire na se tu odi kan se onfa ne ba ne ho hia ne pa emre no ena ofre ne ba ye fe ne sabi nkuma ena ode ne ba ena oye nyankoma ne ba akonya ma no nti ne fe ne ohene ba hia hene ya no kra ya na nkofo se ohene ya hia no ko ohene ba hia hene te akonya ko se hia na obi kura wa kasa ahomfo V8 da enye obi a hia no na emom eye se otumfo Asante hene ba ne ho hia ne pa ana ode ne ba se ye fensa bi nkuma na ode ne ba ye enti se ahemfo amote akonya tuntum so na breach le kese se abo Asante man ya wade di en May 21st August ana ye ba bedi na otweda ni apeda na nanom apeda ye de be doti yi emu bia anka hwe na obi na no ka asem we se konfo bia ni ho a obetimi akoma akonya firi soro abada na mo amtete lawyers doctors professors mo nyina amote obi e bo ne nsem mo ankasa bo de mo me share ni video ne bia ono ane bonofo ni bi comment ya omo e ka no se efi da bay eno mo na dada omo nkan yi enti na Dormaahene efi da bay na hu se Asante akonya no sikaja kofi no nya konfana che na komma ne bae enti masem bisa ne se eye den ne bae peda na be kire yen se wo se enye konfana che na komma ne bae a ba bi kura sikaja kofi firi no peda na bra be kire se konfo bia ntimi nkom ma konya mfiri soro ma na emom omo ko fa firi ha na omo ko wia ne ha na omo ko je ne ha anom de bae peda na bra be kire ewiase nyina na awka ma omo te se konfo bia ntimi nkom ma ne ma no ema ahemfo a ene ahemfo atiti konya so nyina ye dignitaries nko intellectuals na asem we mu bom nsem na nanom anoma atwa ahia abusua mo ma me fancy na mpanyisi edi suo de chi ebehwe yedi adwene de chi ebehwe suo fraw midin edina na jamfi edi twuma ha Nyansapo TV megiri se eguso ayekọ na no di aka achiri no no obekire ba bi kura firi ba yewe nso a ye so be na hu be ye be san so aba be manimu aye na ba bi a adu no na ehunu se ba bi a onam no ye bi a bibi nti na bi a oka se ne ehunu se wode na se saa na obe ne de saa ne nso ne be kọ no se na Dormaahene ye na obe kọ no pepepe se de wo kọ no ye be kọ no saa pepepepe wo ehunu se de wo tie na enso ehunu se de wo tie se wo ne abono ahemfo no Bonokyempem fo no
Bonokyempem for na muhia ye no se mo ehu se de mote a yensu ehu se de mo so mote no ade a medi gya mo no medi gya na Dormaahene no se wo ehu se de wote a yensu emu bia yensu ade na wo ka se emfi se free hin ya sum na wu eno a ne ye ne a ya sum no yensu ehu se de tie da santehene ye be sum na akofim se be kowuo me se santehene ye ka se e bia aka ne mfie be se mienu ana aka afi na me mfa me de na aka ne koso so me de beko santehene ka se ne na ya aka afi na ye gime de na aka menim no e de kan de no ma ne tena ase na me nkwa me de beko akoma no na ma tena ase me na menim de meka intina Dormaahene de obia pe obia de na de o na nka ye no ane sai na amene kane a yakun ya na so na eni ho biem wo ye mranim no se na ye nko biem nti saa niema no kreti how bia ba beto ye wo asantefo bebramo wale Dormaafo ye wo asantefo bebramo wale omo yirenim ya Dormaafo ma bebre nso omukunu ye asantefo de wo ye wo ankasa kura wo yide firi hen wo ankasa na najima bedu atoso mienu wo yire ye de be ni nti asantehene ne sikadwa na asanteman ye wo den de na wo pede na afiri a wo je de kan na wiase hu na ebia na ebetuma ye hu bibia ma wo why ka fatu dwa na obi hu de wo pe afiri asante ene ade apese unya asem na amaka no empanyimfo ya omo adwene mu adwene kwa akiri beti ase sese mo hu se de amotie na yesu hu se de amotie ye asantehene se de wote no saa ne hu no saa ne ye no saa ne yesom no se yesom ne se ye nyame de se wo so we fa ho se oso ti akonya so nti odo ho toto na ma na ye enye ye na wontimi nka wanu ntuma se mo ehu mo ho se de motie na yensu ehu se de motie no ye de mo asi nyame ado be san so ahia biem
weko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fefem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame